Emu ato Ghana rishimame bamunina hamama kwaba. Ahenkan 93.3 FM so. Ebra so sense madura esiwa awia bre mu de dikadi tie ene esi adwade baba so mu se awia prem tobre akan kase. Ensem ne bia obeti ene se ene okwa achim dan abaya nsabia. Anasifo de tuatua so nya sam keto wo mu yo je kire. Nini na fa won mu adwumani ba kwa wato nananu mo nsedo na. Wo mu chema mpenufo ne pese wo mu na mu di kotoma hweto agro e wo na yi hu. Wo ensanfufro ensu emu onomra sebedwani de ma adesia won mu ewo eye Northtown abato empesua so. Wo chemu se so na mampanyine ko kenkan ye no. Na ko che ni mu se won ma no mote eben akoso mo sutade ne ho no. Obeti wonum so ehon senkaye ewom na wante enam so wadwapa. Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia so chese mo onwa ezanse so na ne mampani nanado dangwagufado de betu dwano emu oden pa. Na ubawuram ewa pramantamu ahin krokofo dia wo kyerem se ahye wudu bi sem na okazai empenfo acheche sa ahye no na ede ne koba yenti a akowie seyi. Ababeto dwa se Ghana enyumakwa wudu bebre edwane firi oman biebie wo mu nyuma ewo aman wudu a ebenben Ghana ennem sikasem ene eto enti. Wei ene ensem awodu bi aka ho na samtwerefo adaroma wonum aboa amayensa aka edimu enkyeremu enso ede eba besomwo na yede aseda ede emma eye dwumako ya eye Marshall Beauty and Training Center wonum adaroma ana wonum eboa ama awia pemtubre Akan Kasiebo yede eba bedan wo for adwin chefa 0533898915 text message and a WhatsApp ya beken come on Facebook live on so kobiki adaroma yedem information centers bro aduonum kwadusia ebi wobono mantemu asante mantemu na epoe mantemu a womagye atum eto kase apetin awia yi asomfo ayeme kwaku anin kusi buadumene adwen pa hene kofi mensa adwene papa na papa endi wanimu kan afi nsam no nkyeremu ene ne mfiti ase eni Ahenkan FM wati wasum Ghana mampani abedi ekire awsanso e frankatuni ema NPP amanyoko no Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ono so akasa afa State of the Nation address a niwura nana adodangwa kufo de dikotu dwana ne nansa ewo mna hyebdwefie de Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ekanina ne se NPP aban no na bakwasam no emu odin abakwasam NPP aban no ebeja to fitiso mu ba ba mu afimpinu ni dunsu 2017 eba besi afimpinu ni aduonu miensa enwema wonma ye ehyehyom de agu akwan mu entutue bi om de agu akwan mu emu omaboa enwema mabeye nina no obetumi asinebo abone pampan te se ba mu onuma duru anwo aka cha Ghana fo nina se NPP aban no na bakwasam awaja no abakosam a eye esombo na emu odin enti Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia chema ensema niwura na nado dankwa gufuado nene nansa okomna hyebdwefie ko kenkan ye wa abroad State of the Nation address no tudwa no otini nina eni kratodo ebie no onma eye katasumu emuaso ebie no onma wo man tse sabi na ntwubi ani awo na nsomu na soche dabida wo ma biem amawia bom no krapefe ana niwura na adodankwa gufuado bemamu akrodonto odi baba tudwa enene nansa Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia tuane nsam so ana ocha say National Democratic Congress NDC amanyoko ne de wonom de wo mu hu se akwakoye di ade bi aban be ye no se ye papa kura na wo mo chia no se ye bone nso kura mpo a na wo mo ye no papa enti wo mu hu de NDC aban no na amanyoko no ehwehwe free NPP aban ne nchen na osi wo mo kinkan so na wie yei wo matete NDC aban no amanyoko ne nam ebinum kasa chese okonko hunu enso on be kinkan no kura ba kukura nim ene hu sensem bebre nanso Dr. Bawumia se asam ne kura ye ka ye nto sabi twene nsuo wesi wo mbo animu na akobọ nchen a ebeje kwa na eza wo nipa wase papa so obọ animu na eje gon na atumi de diasa osi ensema na nado dangwa gufu ado de batudwa no kura ye ba kope maame MC Victoria Dunekan no kura ye ba kope
ɔsi na nado bɛkan na no enu krotro do na ɛkyɛ abakɔsama NPP aban no ɛgya sɛ emu ɔden na wɔn bɔ mɔden. The state of the nation, as I listened to him, it was very clear that our government has outperformed the NDC government in every sector. I mean, every single sector. I can't see one sector where they have outperformed us. Whether you're talking about jobs, whether you're talking about roads, whether you're talking about hospitals, whether you're talking about schools, or digitalization. It's amazing that you're going for a contest with your opponent to be promoted to the next level or what. And meanwhile, when you start the exam, you beat them in every single subject. Meanwhile, they are trying to convince the public that they are better than you. What sort of mathematics is that? I mean, really? You score 70%, they score 30%. And they are trying to say their 30% is better than you. It doesn't make sense. So, in terms of the record, our record is superior. Ahenkan FM. Nipa amuti so akasa ya mampeni abedieche Dr. Alhaji Mahmood Baumia. Ghana adishimama yakwa yen anim ewo ensanfufro enso emuna was State of the Nation address ye 20 aka ne seso na yihu sankaya mu ana yegina na eye anano eye ojefo bosome ne da na etoso aduonu enso afimpinu ne aduonu enan emuo ana mampanyine enso kwadan sansankaya nyina adi kire Ghanafoɔ baabi a ofa man free ye baabi a ode adu baabi a ode ekro wakasa ewieye animdifo atotoro ne anintra kukudanfo mrahye ene wono mkeka ho obi a kire na dwene sede ye nyina anim so omaya yewo mu no eye kabima menka bi eye eman na ne sayo so enam so ama mrahye badwani de ma de hia wonum ewo Northtown abato empesua eso yowura Samuel Okujato Abrakwa wono enso so de nano atomu bi ache na dwene no no dia waka nyina ne se wo kyere sebsebe mpaduasa wadi Ghana mampanyi na nadoda nkwa akufo do ya pa esansa na ko hye animu ese State of the Nation address no mampanyi eso betimi adan anisuade hunu ene emwa na aban aboabo no se wode kwa akwaboa de hye na wonum ete eben sutade no eyakosomo eno eboa enso so emanyamode enkania no esanse saafoi bebia etwemu omo ekwa onyenye mu pa ananya asam ketua ni nyina ne se sutade yi ekoba se ensu a etai eye tade ni mu no adoso dodo enti ewose ye be ho ma nsu ni bi enso ebesene ekọ na ye be ho no ensu ndi ebesene kọ ye ne samoni asabisa bempaduasa ediye na enya asam ketua se oni so ka kire etutu nkrofo do na di firi wonum atra ya na edo ha okese ebaye etinu ohwede mu seja anya hwekura Ghana mampanyi betimi enso so akire eye botaye bia eja wowo edimasa adehye no na enso so na nadakwa kufu adesabio wakana no atumu ewo eyesa ensem yi ho a wanka ho hwe na no ana owura Okujato Abrakwa echemu se kwaba ne sa na chese ha dwene pa ha dwene na wono de akwaba sere ese wohwe se de ankora enso so eyo onma famu die ede ebu asisiam na okasai ukopiemu ewo eye nimpesua so a na de hye wonmo eka ye nyina no wo ma hye etimanya dankora wodo bi ede ama de hye no bi no asabi wo mo etitimo edi se ankora mpo eye wonma famu die a na ne ewose aban no so enya so die kase ese wo so no so etu anamo se de be ya ebeboa na de hye wonmo no so no ometime enya asetena mapa wo kyese wo hwe eye school ntoaso mu se ya eja nisiam no ekazeye de hye no mu a na wonum so nya akwanya ekoni suapo awudo mo wo mu nyina akwa hunyenye mu na wase kama mpanyini eso so anya so ebia sika kakra bi yere koma sanfo ya so masene aka ni nyina so kanya baadu na so mampanyini wanka ho asem wode tudwabiam akire mu ese se uhwe policies awodo ene niam awodo mampanyini eda na di ewomrahye badwafi ode bon wo safo yene se na abaya ya ade ti sabi yanto dwom enfra wo mo no o kyese onu de nsusu na adwini mo ohuni se dodo na ohaw ewo ho a ewose yehwe na yede ne dane nioma ani na so abayi aya no tintinti a won pese obegene fom so atomo na Ghana fo so ache ne kwa bi obetimi afa so ama nioma akọ nanim Owura Okujato Abrakwa ensema wodo de tudwa no ma yentie bi
Disappointed, Sir President Akufo-Addo, the message on the state of the nation. Wanka Bibia Amfa, the victims of the spillage from the Akosombo and Pond dams. Spillage VR4, September 15, 2023. Causes so much havoc, so much disaster, led to 40,000 people being displaced. Most shocking, Sir, the biggest disaster in living memory. President Ahenkan Akan Mene Okasa say, Yeni anom Ghana for omote tents mo like refugees. Yene Ghana for na yabwa, wabwa yahon. Yet to me, I see 2 resettlement camps for 600 people, but thousands remain in tents. How is it possible, sir? Father of the nation, custodian of our taxes, such a major disaster. It couldn't find expression in the president's speech. This is the height of insensitivity, the height of neglect. Na chese are wopa mobo se nipa mako empem eye aduonan empem aduonan na wonama ko hawo bi semu na mampanyine bekasa wanka ho hwe wamo ho wampu opanya atene nka ya mrase bedwane di ma de sha wonam ewo nofto abato empesua so Owura Samuel Okujato Abrakwa na atene ne no yentoa awia pam to be akan kase no so yi me ko achim oda ewo Brim Central Municipal Assembly epoye mantemu na ene se nano ojefo bosum ne da etosunum bosum ya ne da etosunum enkramumpuni mantemu kwantempon baako a efri ensawom eko amasaman sa kwantempon so akwanhya ya bisi woso a na emu owrem anopatututu adehye bi kohwe wonom nkon woso a na eya papa fofi antoata sa akwanhya na si sa da no ojefo bosum ne da etosu enum ewo amasaman ne ensawom kwantempon so no na midwife baako a oyadwuma ewo Achim Oda Government Hospital ni din de Francisca Asamaniwa Kwansa na oka hu bi ofem eto nanan mo nsedo saada na ya na Francisca wanya finhia makomako aduonu watwe 28 years ebusuan ane ebusuan ka etnase no woman hyehyɛ sɛ womo ba bɛyɛ na yi na eno na okɔ government hospital ba bia na oyadwuma na administration me champion for ne chese eye no mo ba be no Francisca ye no enya de a wo mo mai krado so mutaku anamo se mpoampo ebekwa ye ni mu pure takro mu ntobi ma no anamo ntobi nspo entai ebusia na chi ana eye na chi enya de o mbe fi na afi china eye no so memene da wia na eye ne ba so match bosom ne da toso mienu ene wo mo ye yi no nanu na anesefo yi chese sabi mpenfo ka sambi se o koto sabu asu nua sa ka chenze sore no so ka chenze sore yeso en ka sore no so ezan so di free no so a obetumi aba so onipa omuni na na wadwumam na de yakora ne se ada okonya kwanhia wu ye no na ofri nkran ba chem da aba ba ya adwuma sense no wo duty nti oba enumu na de kokonya kwanhia yi na se nipa amuni ni ya adwuma ato nanan mo nse do ya sei ni ebe na yi a mosi agina ese nya de mo 1000 pin pure waters campo nya de mbema na ko ayenmu eno na nurse fo eche sabi onipa da sani emoja edin mafurisa ne na wiabo a oti ba bi ohwe wo na fifire tu omotom a odi we tu trima nurse sabi enya anamonto papa ananya adwempa ena wonmu mpanifo no efa ne sa so nti ena no payi a ye sorry yanka bi nhyem de eti ya ne sa nurse fo ne se hospital mpanifo no ansesa wo madwen anya se won beboa Francisca ye na enya de wom so won be yadwuma won be yo ye kire ampampa no payi a nurse fo a ewa Achim Dan Government Hospital ediko jan ebinum de abo muti wom nan wom sisi wom nsa eno mafafa fanchansen tese eno ma print eyi Francisca na yie poster ena kuta wom eno mo de yo ye kire ewa yaresabia ho yasie ayarefo gu wom se hwan enva ho onipa wo se hwane se ye vio bia enti so mbese ahwe ayarefo no ana mbese ayi adwuma wo ntia se ze sabi unyonko da no da na eka oto a na aka onanti Francisca ene da hoyi ochina ana ochina bi won bia nso betumi ato enti sa ato na wo nya asede na mamre betumi aboa ama bibia adadin anya sa pan de a enya de wo mo anes fo mbe yadwuma enti na pani be hei anes fo emu mema ne ma wo mkutakuta ntwene no mo bo ntwene cho
ye ni abre ko ne nam odan government hospital anopai ya enya asem ketwa wa abra Ahenkan news ya man bofo afiampofo a ene noti hana kokoko piem e wa achimdan government hospital no ya anesifo bi ne wonmo kase no mo kire sei eno kure na ofiri nkran eba achimdan aba be yadwuma sanse na owo duty enu mu no de konya sa konhia ye yaye na wom se ade ba ko hye wom kran ne sei empenufu a wa achimdan government hospital management no etu baabi won be say won ye te say de won nim Francis Campo won nim ni baabi anso ni pei monini na ye adwuma e ho no mo a ono oye midwife enti se mutumi putimani ana mutumi bu moni gunu ma bi se so sia na se adwumbone kakra ya bampenfo tim ne sa so nti ene won so eye saa oye kiri na ensama anesefo a won bu afu eye oye chedi ti a won hospital mpenfo enne e wo dan government hospital no ye ntie de koi colleague baako na efim na ofim no say obi fim a de wade a hospital ye de eye ba yete say omo support it na say ye twen medical super obe ideally ni so obi wu na say ye ko we a ye eyi a hospital say dia transportation ni ade no omo fund be ne eduane a ye de be ko saint mi konko depend wo akwa yi ba jumo ona kwa so na ba jumo no be nya accident awu administration yi aba kwa she yensam no ade ye ana ehonsem eno no benvona ka sem bi say nipa wu nipa ne sie nipa nanso anasifo wa achim dan government hospital bra Facebook live uko Facebook ahwe Ahenkan 93.3 FM na zana de o yare na ko hospital a odna hospital a ubetiti papa cause video a ye hwe ne anasifo edima wo mo ye demonstration no enya anasifo ketwa minim wo mo dodo de nanso wo mo doso papa eno mo di ko jan abobo obomuti eno ma print Francisca ni poster akuta wono mo eno mo ye demonstration ekotire ebetire eni bra ba papa ebinum crash uniform eno mo di ko jan abobo oboso ye owo di asembeba o bra Facebook live sisi a na hwehwa Ahenkan 93.3 FM ene de esi ye e wachim dan government hospital anesifo a eyo ye kire etia won mu mpenifo eda hospital na no sanse mpenifo na fa won mo hadwen se won mu dwumani baako enya akwanhia wi na won se ye no be no wansi di mpom de mo topi o ta support ayi no won nya krado so mo de be mo ena anesifo nsi da bi nipa ntranse nye sa won ka sa de a enyenti won yo ye kire tia na ekoba ne sa nti na ama ayarefo asabi ne anope wom kopi ayarsabi ose nkom koje wom kohwe mu mpom no obia ni so ne toto sanze anazfo ya mu itwumomume hwan na ebe fa tomato san hwan de a kire mama so hwan na ebe fa bibide ro omotum ayeso omotum ohye ana omotum onyu hwan na ebe bisa asa ya wofe eya agbowa eya ewi agbo no huruma ekọ hwan na ebe ja bra ya sa de no ana hwan po doctor ni ben obia ya hyehyehye nti ama won my corn mo so mo hwe mu mpom ni na no obia aye basa na ayarfo ne kopie ayarsa bi onmo no pe no ebinum ene Ahenkan news e kasai ye chiche ka no ohanidu Yeti hwane ete ba besre wo omoye kakra no mo atwa so no mo abehwe yen so ayaka atiri no se ne be yen so yen kwa ehun be hia yen anase fun se wonya akukuduru na yankopon no oma no so na oje so munya akukuduru no mo ntumi hwe yen na ya ayaka esu yankopon mo ye ho ban omo wa akukuduru na are chichire tanya menim no sumia atom so me kra me ra akomposi omo ti yankopon mo wa are chichire anu me na yo me ba no kra me bo bia na me jina yesre mo ase mo ye we ni kakra na mo twa so na mo behwe me be du abe 8 o'clock tempo ni di line dia bande nya bareda
nti abotire na ombehwe yare for we de nyame odo wu okọ nti omo amukan de o se yembo omu ban se ne be ya problem bi ama omo nya abotire na omo nyame onchi omo re se ne be ya omo tumi hwe yare for egu ha yes ni de ye nyina ha ye nanso minim se nyame betechire omo re e ma bibia koso boko nyame emboa omo na omo ka omo no nchechire omo re ye nyina nso ye benya abotre kwesi bla ombehwe ye nyina na ye beko asumdwem ye nyina ye beko asumdwem abusua asam no wei eye ayarefo bi ekọ odan government hospital anopai wo mo sonso mo kan no ni nyina ne say dwumani baako Francisca oye midwife onya accident car accident ense ho madu agiri kwan so feet February of etonana no se do 28 years tombe na ye weekends ya na hospital ni penifo say eye no mbe no one city kra omode mo ato ayi obi akodi no pe one city kra to tomato na numa nya do mbe almost sponsor bibia adwen video na esu no pacho bra Facebook live na bra behwe said ye ne anesifo na ni breye demonstration no wo mo ye demonstration no gentle papa wow eno mkutakuta nchanse ne entwene oh na zo mo planning yo enti utum se na mo badwuma no bebre fa tuntum ni kokko se bi mpenfo so akwase anese ede won eneme ba se mpenfo no mo yesa mo anya de wana ye de mo anya de na we no depend how our situation is betie okay e was mpenfo so be kasa e was so mo be kasa ti ye nkom pi e was so mo so be kasa na etie wo mo so enti mo we no you don't know say omo person mpenfo no one free me nya sure say you can say mpenfo management no be ka say omo enfi wo mo from omo a epemu side so won dey me kire no anya hwe omo ne na ye adwuma yes but say omo moa from abani din won say aban adwuma no mo ye no we nya private institution yes private institution and abeka se bia CEO no kra na wo direct wa bufu akono so but we aban de enti yentimi na sana mra ne kan na se aban adwuma ye ni efiri mu a se bi wo se ye yi bibi fira aban na fotuo mu ohun management ri bibi fira aban fotuo mu de ehwe sa nipa kono ayi no hye ya na so what ase enti nsem bebre ho no ma wo se yebusa se bia we ni ye se mpanyufo na wo se omufiri omupem eboa because of so mo na ye adwuma dia e no mo ye sa ye na mpanyufo ne se chenchena che omo so enye sa den wo ye kire no ewo nyina so dem e kire but se ko ba se bia emle bi wo se aban no ye mpanyufo ne bibi fi aban no futuo mu de boa e na omo nya eno so wo mo nyina so na sabio eya ban adwuma ne nyina ye nya nkurankura bi de nti obi afiri monti mehye se ketea ye ne yenkoye ne ho ayi so ahu nti oye che no moye no gisi enya both side ni nyina no nkyira ase ansa ne etimi anya hu se de be kan asem na dey afa so ahu and bia we don't know we bi kura omo ebetima ba se bi kura mo companyfo ho so ahu ba to mu nsa se de ade ne kɔ no wa hwe mpanyfo ne pese omdo omo bejim so ahu ntini ya sa de ye bibi mu omu nti no to me no be eti wom de omo oye kire na mo ye ya ti ye hwe no mu sensem twofo nso hwe no mu se empenifo no so ebeba bonten abeka bibia fa ho was ntichirimu wa ntichirimu bem yes eye private institution a ekebe unse de beka nafa yes but we ya abayaduma de sabi ye nyina ye so maban no nti sa abani ni hihye bi wonu se wono ne weka na dwuma ye ni free mu a e wo se ye de takusempo akoboa na untimi kwase obi se chenchena achen se won koboa no so wanhu untimi hye no ayo pem efe se ye be yesa but ya anya untimi me ye wo ye kire friend ya me se ye kan se chenchena achen se maamwa nti no sei nti wo se no mabu ayete ye ho ase aye nti ase so wanhu aye nti ase enti we omo ye kire no omaso betima ye hye wo baabi
yes you say a new constitution ni mu say was chenchena ban boa yie no and omkoye say oye kire wo ya nchemu no I can't wait to hear from the administration I was almost so ba because san no mani na bi wo no mo a wo na betumi a kire kotukotu amayen na meka no na meka no enti no say bibi san no mo dia na nyame anum ni kroni wo ma so be because kusi no kwasam ni say di wawuo no wawuko so what you say dia aka na wo se bon ban nipa wa yaresa bia wo mo pa yarehwe wo se adwo mo nkwa. Another question am ibusa ne say enye first time a staffer wo dan government hospital every muni ti wo ma afimu pen no what happened no nti ya nti bibi say die wo muni say metima ka say babia meka bia mo muni say bia yes ye wadwumayefo nyina de but ye wadwumaye ni bi wo no ma say bi ofiri mu a utimi say account because of the commitment. So what you say? Nti me metima ka say omu say lady no bia the commitment or the wire sabia woni ade no eno na eka ho bi na bia omode de yesa so nti eno ye memete o mase menka so omu ni tumi so mbe ye omo ye kire but de tia ni say nipa no sabi okra na ya hwere wie nti isi ane ayalefo abegu aya sabia wa sebo mbe pa ayalehwe a moja wonu magu wonu ma mo ye oye kire na se bisa famu sa hwere wonu mo nkwa yakoya na ye baaye yakoya na ye baaye enti no ha dwene me de ha dwene onto se mpanfo no mekasa ne ye hunu because se koba se emra bia ni wonu mo sa ana omo aye sa de o ya omo ye sa o ye kire ye betima atwe omo aso so ye betima atwe omo aso menka se bio obi di se na wawu ni se bi nya ya ana se ma ye nsu no ana me ye nya bibi se but we nya se bi obi na di ni dema na se bibi sei ene ya ka se ye patenten ne de ama no so wanwu eya akwanhia na aba we ye patenten ni bia na ade so wanwu enti asem no omadwuma na omoye na ye insensitive ntizi no wa se omohwe ne omayi ba bia gina ni na ne se se bibi sa hono mo hihye bi hono mo se obi frim mpo frim sa bi o hihye bi hono mo se ede boa no ena mpenufo no pese wo mbe ye ya ana se sen eno ni ade ye twa ena wo se ni odan government hospital management mo mra bonten mekasa mo mra bonten mekasa na mo mechirim sanse yesi akom ni nchiremu ya semo wow anes for ne omodosu but on se baby so omo uti omo kasa omo so omo nkoja wo omo so omo na omo nko and kusina meka no it is a whole lot of things because say ye nyina ye sum ye wo se ye nyina ekogu ayi na ase na nkrofo nso aba so omo beja yaresha kusi omo ye nyom den ye nya mo omo so hwere omo nkwa na meka ba ko no ho enti omo adwuma no baby ehye no ayade wo yi hwe ne omo bia na o kan sem bia o se wo hu se de obesimi aka na fa ohun ha dwene nti wo de ye hwe se se betima campaign fo ni bia na omo cheche mu fa mayen tie ko yanim ohun nango yanim adesimama ye ko yanim ewo awiapam tubira Akan Kasiebo no enso emu na yedo eba ye na puye mantam yanom na yabo aduam ewo ye na hinkuro kofodua ewonom na aba betodwa ekire mu se kopie mu kofodua semino ekasai opanyini a wono ana ubowura mu ewo puye mantam yanom a eja etoje hu dwumade ne ntotoye oye chief revenue officer awreso Ghana Revenue Authority for no makache o kire mu se kopie mu kran so ewo eye Ghana Revenue Authority customs wono ma wono enesanso yes can command that is ndibani moduru pa owura tadi mensa ade atodwa kire mu se sem no kasai customs no one man na momutumi so atimi age asan makomako ha ani edu na no ani ebisa sa de omobone ne sen wo kire mu se sa asan makomako ha ni edu no eyade se eto wo so mutua ansa na hye na bewuram ewo Ghana hanom no ye friend say import tax no wonu ma ntua enti panfo hwehwe mu na no eno mo nsa akeka sa hye we nyina wo kyese no eya afimpino ne aduonu emiensa ehun kontabuo no wo kyem say yesi afimpino ne aduonu enan enso emuo no wo masa nso age ahye makomako eye aduanan 40 etu de koka eye wo ha ene edu no mo gina afimpino ne aduonu miensa no ho a na chese akwakoye wo ha ene aduonum 50
cars ana wɔnom kyɛ so wɔnom sa aka ne nyina mu ene sɛ ɛto a wɔsɛ kɔmutua ɛwɔ hyɛn ne so ansa na hyɛn na timi abɔ awura mu Ghana abɛyɛ adwuma no wɔnom ahyɛnkafoɔ no ɛne wɔnom awura no mo wɔma ntua eti wɔde atodwa ɛkyɛm sɛ akɔba ne sɛ a wɔnom agyegye no penalty ɛne yɛde bɛto abɔ ahyɛ wɔnom amhwɛ ade wɔn apiri ho ɛsɛ sɛ wontimi fa kwati kwan so na sabio ɛto a obia etua no wonya wo sɛ wani ate bebree ɛsɛ sɛ mpanyinfoɔ si wani te bebree ba ma apɔnkye akye etu wɔn bɛhwɛ na ɛyɛ saa ade hyɛ no ma yɛagyegye wɔn ahyɛ ne nyinaa no sɛdeɛ Ghana mamra ne teɛ no wɔn de wɔn afa saa kwan no ɛso pɛpɛɛpɛ yɛkyekye kaa no ɔhanidu a wɔn ntua ɛtoɔ wɔ so afi a yɛsi mu yɛ ɛyɛ February mu a yɛwɔ nanu yɛ a yɛ na atwa etwam yɛ a yɛkɔ kwan so no yɛakye kaa na aduanan dada nenim sɛ afi no nkwa wie de ne kyɛ sɛ yɛakye bebree ɛno nti na yɛbɔ ɔmanfoɔ kɔkɔ obi a ɔwɔ kaa bi a ɔnyi ndi sɛ ne krataa ne te no ɔmfɛ nkɔ custom office bi ɛbɛn no na yɛnhwɛ ma wo sɛ woaba na sɛ yɛhwɛ na ɛtuo bi wɔ koraa ne ɛbɛm atua a yɛmfa penalty bi anto so ana mmom sɛ woamma ne yɛkyew deɛ a ɛne nan no yɛbɛm atua ne yɛasan de penalty no ato so ama watua ka ho na enu achi no na owura tadi mensa kyerɛkyerɛ mu die nti a enei ehu ehia ɛsɛ wakɔtɔ ɛhyɛn a ɛwɔ sɛ wohwɛ na utria ɛyɛ ɛto a yɛde ato soɔ no deɛ friends sɛ import taxes no deɛ ti a wɔ sɛ utria ɛno nso so wɔ kyerɛkyerɛ mu sei ɛma yɛn mpempi na wɔn bɛtɔ kaa no na ɛyɛ kaa bi a obi di ba ɔman no ma wɔntua ɛto a ɛsɛ sɛ otua anase na nke wose odeka no wayi se odeko kro fufuro so nti amana ntuaka ene wafa kwati kwan so de aka omanum enti na je se etu a woso ase otua no wantua yehia asa aka na ye che no mani tua etu se wo pese wotoka na ohun masema ye be pese bebia obi obekọ custom office ben o de car no ne krate wo hu bekọ akọkire mpanifo no wahwe edi ho adanse ama so car we de hu so ansa na wato ante sa na auto na asamba ho na ye wa wujejeje enu achi na eye Chief Revenue Officer our no say second command our Ghana Revenue Authority Customs Division no ewo ebuamantam ahin krokofodua wodi tudwa kyerɛ mu sɛ ɛhyɛn na ɔmagyegie no ɛnyɛ ɔmodia anaase sɛ bi ɛmɛyɛ ɔmagyapade na mmomu no ahyɛn wuranom ne ahyɛnkafoɔ no wɔnom wɔ kwan a wɔmfa so a wɔn nsa ɛsa so betumi aka wɔn hyɛn no ebiem na ɛno so so wɔkyerɛkyerɛ mu ɛma yɛ yɛhyia obi saa na yɛgye kaa no fi ne nsɛm a ne yɛdi kaa yɛbɛma no krataa kyerɛ sɛ yɛagye kaa no afi ne nsɛm na ɛno ɛfi saa da na yɛde krataa no bɛma no no ɔwɔ bosome baako sɛ ɔbɛba bɛdi akyiri na ɛtuo bi a ɛwɔ wɔatimatua sɛ bosome no si na wantua a na kyɛ sɛ kaa no aban de ne nsa ato so na mmom akɔnya saa wɔ hɔ sɛ saa bosome no ɛdi so no ɔtumi ba bɛsrɛ a aban bɛtumi agya mu ama no ama no atua na mmom sɛ bosome mmienu no twam na sɛ wamba a na kyɛ sɛ ayɛ te sɛ afi ne nsa abɛyɛ aban deɛ koraa enti na ɛno no ne nsa nka bio abusuafoɔ ne a wote yei ɔyɛ ɔpanyin a wobɔ mu ɛwɔ prema ntam mu hanom a yɛ na hinkuro ɛyɛ kofodua ugo uduru hanom atum sɛ agya panyin di bere kura no ɛso wɔno na ɛyɛ Chief Revenue Officer a wɔsan so ɛyɛ second in command ɛwɔ ɛyɛ Ghana Revenue Authority Customs Division owura Tadi Mensa na atenene no abeto dwa say business men any business women bebre na adwane free Ghana omu ya Ghana adihye o Ghana ma bebre na adwane free Ghana wom so mu nkɔ akiri wom nkɔ Singapore wom nkɔ Dubai wom nkɔ China Japan Spain Germany UK US wom nkɔ aman bi san so ye hwanu aya so mu gi ani o so mu ye din o tubo kono mo Togo Cote d'Ivoire Nigeria ni amama ya bemben Ghana wa bibrema ya no e na obekono wo mututuko wo mo koye den wo mo kyerɛ sɛ ɔman mu adwuma na wo mo ye no businesses ni bebre enkoye nti wo mo free Ghana na eba na me di musem aba abesom ankasa me patro masha beauty and training center sɛ bra na onye otima obebo oti obebrero nsa onan more makeups na person ni na no problem me kanama kogya den
ade ma oba ho ya kono se oba ho be ya kono a untumi ntena udem enka onse ngubo te se de wate asen wanwa na nka se miti bo mensa hye more bubu na do ye yi ho konfa no ja na se wan da bi e wo se wo sorry tu anamon ana wo se wo sorry na wankasa wo siesie wo ho ahosiesie guma wo do bebre wo sorry o ru anim e ahosiesie wo twu se e ahosiesie uyu amotomu hwi e ahosiesie ubo oti e ahosiesie ububu more e ahosiesie eguma wo do bebre makeups nso eno so ahosiesie saa ne ma weni na no makeups nails any trebo no se open papam ni baabi a be ye ama ho ya akono na se program bi a odi ko bia na ya hwe ho ne address wa eye Marshall Beauty and Training Center no kre ne se adwuma no wa ya che into wo ho nimdie bebre na adwuma efo dawson and apprentices nso dawson enji se Marshall Beauty njense okobọ uti a enche na obo awie oya door to door service uwo ofie tokru baabi muntumi mpia afre no obeba ofie abeye de ope amon utu kwanko program bi ana apeso ode ne ko nonko yo makeups nko bo otini de keka wa eno so fane ko ekwan na ho no problem Marshall Beauty and Training Center ojen kwada wo mane gi etrebo makeups yo ene de keka ho no wo mo mane gi ho no oje wo mo e de bosome kakra bi training wo mo owia no amomo abodin krata Ghana ena empo wiasa fana ni na wo mutumi de ko ekoye adwuma enu nti me mam kasa nwa from Marshall Beauty and Training Center na one ne nkasa o wachi modan traffic light aircon nursing school mo no na ne finfin no hye fra 0208 309 581 0208 309 581 ana 0244 171 667 0244 171 667 on Marshall Beauty and Training Center enkasa me pato company bi epasase ahan 2 plot or more se oda kosi asene babia na se edakwan ho a company cross wo mani age ho pa enti frɛ na ne penifo nkasa 0244878763 0244878763 ta na one wono akasa afa ho metoa awia prem tobre akan kase ne so Ahenkan FM what wasumfo adwenkyere ne fa 0533 898915 0533 898915 text message ena WhatsApp yebekin kan finchem ede amount owura ye frano awuni John ono na ye chairman ama Food and Beverage Association of Ghana ye twani tiafen Fabak owura awuni kirese oman Ghana emu imprempre oba ye wo businessmen any businesswomen bebria wo mu dwane free Ghana eko amanya bemben Ghana eko ye adwuma honom obuon ma bia company bi na ye wa na aguno na akọ bia bi wo ebia amanya ben ti se Togo Cote d'Ivoire Burkina Faso na akọ bia honom na we frase na adwuma honom de nti owura John awuni kire san se odi de nti omo kọ bebrebe no nini na se eto a egu Ghana se obi nya sika kakra na se nyame kana kuma na okobia adwuma se mi bia na nipa so anya bia ye na wo manya bibia dia eto ni sika ya bejejejejew eto abetuatua na light bill kra nya de ketoa saa nyoma ni nina no ekum businessman ni businesswoman ekum wo musunsun enu ntiama bebe na bre obeku adwuma bi mu sika aban no nko abeje no bosome no ana sika aban no nko abeje no afe no ema onya sika mpu ntwa na adwuma efo ka entimo se na akwa yasem ne saa so nti pa se adwuma efo be ye adwuma na wo mo te so de na ohwemegu hwe ni mfa ose ne mamingu no ebeko go pa de ngenkokọ na nani wa guno na odekọ baabi fofura onu su sese ehonu musikasem ana ehode se okobia adwuma na wo yeso binya aban no ha obebirisa na ode adwuma no kọ hono mo entowura John awuni kire se businesses bebre wo mu agugu no ana wo matu afri Ghana ede wonu nyuma no ekọ aman awodro bi a ebemben oman konkron Ghana osi yenhwe etuo bi aban di aba ekum businesses awodro bebre COVID-19 levy COVID-19 levy
carbon emission levy eno ne aka sa etupu husi ayeje moto afi growth and sustainability tax eno nso ho no mo chese levies no edoso pa oko light so a eno so da ho oko ensuo so a eto de nsuo so saa nwuma ni na no ehanwuma bebre eno nti na ama won mo bebre na no edwane eko na o chese amanya wo mu free Ghana eye wo mu komu pa eye Togo eni Cote d'Ivoire yentensema eni ntremu owura John Awuni Edman Semtrefo. The private sector is still really under serious, tremendous taxes. Only last year alone, we have COVID levy still remaining. VAT increase from 12.5 to 50%. We have carbon emissions tax, growth and sustainability tax. I can go on and on. Our interest rates still remain very high. We have inflation rates remaining very high. Our currency remains highly unstable. That makes the players keep losing their working capital by the day. We started this year almost with about 12 cities. Today now we are going about 13 cities to $1. Clearly, there's high level of unemployment in the country. That shows that the private sector is not doing well. And as a result of the high level of taxations and poor performance of the private sector, people have devised various means of making their businesses survive. We are in an era where most players in the private sector have started looking at and repositioning their businesses in the neighboring countries. Most importers right now are routing their imports through Togo and through Cote d'Ivoire, and that has shown clearly in our imports data. Eni amuti yeye eyowura John Awuni oye dwomtoni panima Food and Beverages Association of Ghana FABAG nene na muti ye. Ghana de shimama babie ya dwe ya de wadwenkyere a wode aba eto akasebo no so ede amount na wo enhwani mu krata no so Facebook na mewei na we ye doctor Dan Blue and wode ne de aba premsu apeusika ena wo kire mu se wobeda emrahye bedwafo no ase papa se wo makonkoden ena me no kasai eye LGBTQ+B no wo mo eso ahwa yetimi age atumo ewo eye emrahye bedwam wo kire se de aka ene se Ghana man panyin so ede ne twire dia besi so na wasan na afia beye mra na oso warehye mu se Ghana man panyin so wo beye sa pepe Yakopon enhyira obibia na ochese odimonyamfo Sam Jata George Namti Nati Kafra Onabo Sam Jata George Nati osinyakopon hyira no Sam George no Azeman enso ewo eye kronom ose eja Azema Ventures ho ena obutuo na ose asida kase enso nkoma mra sebedwafo se eja anti-gay bill no wonom so age atumo ose wo sere pass na nado dan kwa kufu ado akora wono so mfa ne nsanhya ase na afei emeye amamra owie ne wo kire mu se ochia lawyer John Dakon Swami incoming MP yate nana akwamu aboaten so de ne de atum abekuma central no di fra odi aba wonso HM se Dr. Alhaji Mahmoud Paumia ebe ya abakosem eni nyina eni se breaking the 8 no possible ekoba ne sa so dia owura John Dramani Mahama osi na oto kora yeden Baumia ede ne campaign team aba manifesto team odi aba wapa mu nyina ho ntoma JDM wotra opposition yene untimi enye hwe osi ha adwene Shama aba Edina Benya enaja ono so de ne de aba ono so campaign ena oye na wo kire mu se MPP amanyuku ni paade so omadwen ye omo so omo sanso bekoso atra ba mu dia wo muntum na yate ne de no bibi kaswa opanyine eteri no ose hawanie ose mfa ho ani de besie Dr. Alhaji Mahmoud Baumia akra it is possible breaking the 8 no we break it that we boom awi afena nkrofo so kikere ho po Leviticus powers kaswa eno mso dia tumwen na wonu kire mu se ohwe mampanyi na dadan kwa kufu ado so nana awurade chese na bibia de dadan kwa pe ejesa ampa Ghana esanso ebesi na kwa mu ebiem no se Dr. Baumia is coming like kakai ne de no ko mesa plateau enso de nie wo chese na nado dan kwa kufu ado mamuo mu de editwamo ebinsi da
ebi si da se enipa mako opepem eye enum ene eye echiriponso wono enya akwanya akosku to aso mu okwa uka se asem ketwa enya asem ketwa ti obo no mabaso papa obo pipi abaso se pipi aban ya de teacher kwadwo ewo tepa enyina suso ena onso dia tumo na ochemu se Ghana bedi ye se LGBTQ plus ne won keka ho no se ankrofo no se omo nkan ye ho a still na Ghana bedi ye nti ye ma omo kwan sa omo na wo sika na omo na de soso ya sene ne ade masa omo fo mu sika ne ye ne hia ono so de a ode ba ye eno no busuafo ha na odwe nkyere ade ba ye no ye di AC ye di senior kokra Joe Max Electrical so achim aboabo ekwan chan mazo